ebusi ya ma akwa ba ede ba eye kan adwudwumadie ya brebia no ye de toato awo na ene ya wa shama ya ha ne de kan adwudwumadie de to awo na makana da se ne bedwumadie ye si monten so ni nyina de se ye adwune Ghana ho o ma panyini ni na so afo ebu man na ye beboa ne malebu esansa wasi enye citizens nti ye be citizens aboa no baby enye ye betre no baby e ho ye kama ye betre no ne wa huru ne wato se ne ma yeso wototo anya abotre na se watumi atoto ne kama na atumi aboa ama ye taxes ye tua no ye hu se koyi ana nkoyi anu ti ya wa shaman na adwumakuo be na aso masen eye vi mesha je o mensa na akofa ba me se vi mesha be ma wosisimu na e ha wo sanne ne ma bia gu be ma ho prekese anase o de tale na wai be ma na kan ni sili account ni sili anajo bra be ya adwuma wa na wo de ante kasatentene enkomo esukura ne ya boni nyina adada kan komo pa enso ntumi mo ne yie kopa vi mesa oba se bia obu nsa na eye oya ana ofafura na bese ya ne nyina vi mesa ele bebo awo hwehwaye je o mensa for vi mesa na fra 0242 201 110 0242 201 110 afe ye behwe Adom TV me ba ye me ma bi wase me fa nkwa abrochire no ani Adom TV bi ewo eye anifie na se wuni haw de here so obefa phone no watwe 2CTV and ya go phone so we Adom TV live ti anapa kwoti anadwo program bia ya ofa wo program bia na TV bia so we wo TV so ba bia wo bia wa manone utumi hwe bi eno ane www.2ctv.tv na watwe aguso wo na ase no nkwalai wo metro so hwe na so wo mutwa ene yesi free education se baba so a kwalai benya ho fa so de a no wo mu wi a se so hwe na wo mutwa schools ni bi wo mu hye na ntwa ne papa e science e ekoso ye dia Springbok College akofa teacher fo akuku da mbetiti nkolai no obetumi atwa nso hwe na oduru eye Medina Reach Junction Glory Oil Filling Station na chipem and Springbok College ewo 0249 101012 0249 101012 na afa ya ye towade ewo Montenso eja wo bi wo anu akwa school enso wo mu akwa school yi dwane ye wo so no anu so school nya so ntumi nkwa bio wo sua de atworo towade na wanya degree no so na say no to am nyina betimi akobi winning by education 25 years na say na bavo wakwa distance education ni bi na so de abobo na na mo degree bi ebobo na ko anim enu ti na ashamai edwom ene away in fact ashamai lorry street so ya edwom ewo menchemu ni menchemu meni adwadifo na ebedi nkomo ma me ya france ai pa cha ya from moko yo monko ene katan shapra edwurim kankan Jolly amanfo bruta kan ne yesi politicians nkwa nei upiepie mu adwumaku ahodo ana se kura ka demonstration wadwen kire ne sai ma dwen say me to ade kakra me ne ska me to ade me kwa fo bi into ska kakra na matom na ma ya kakra da hwe me ma enti me ma dwen say so oba de o ma bebo ayen na ye bra ye to sedwa kra ye to ade ma yen ti o bebo ayen enti mo pelo na so ba ma ya loan so ye pe o ba ma ya loan na ye de aye adwuma ye da se janka ma no ma me akyere da dwere wo so on ade na oton ade na mpa mebre no ba hwe na ye TV ho ti radio ho de akwaso oba mu ye nim o enti ko bi sakura na ye nsem deja ye ka so se na ye de ade wonim so se da bi o sa se ne ya ban enye adwuma no se ankura wo bra bayo senke bia ne beto no bia de ne de aba no akasa bia so mesi o se mede 1 cedi o bentre mede 80 Ghana we se mede se ne be ya be hu de efo ne afa no ye nya sa wo mo se NDC abai ene na da fudi we o se bra be de adwuma yo no wa diska na ebi ne madi ene ade a wadwen kire wo ho ne sei oh me jintum sa because aban bi aba power omunya asem bi wo ho enti me jintum sa enti na oboa ho adwo asafo kasa do wo omoboa oboa yo ede na ekọ support we enti na omu kasa yo ene galam sense mi de na nim fa ho de na obeka oh me anka omutu omu anka mani beji because omu say ye dachi ya ye ma no ye na be bre na mpanyimfo mu de omu aye omu de ya ye ba na ye yo o ba sha ma ya traffic ene ya driver fo su ba sha da anya papa mebo enye papa
Omu bebre schedule wo kwan ho ahampo omu schedule wo kwan ho ka be gina ha omu betwa driver na da pasa enti omu schedule wo kwan aha ya gina ha ya ankanye ha na mo anka ha nyina omu be schedule wa ha ye lorry kwan no so me da se eja wo be ka biaka na wa na so no kura wo tiri mo e fra wo say me e fra ben ka no kura ni nyina no kura be na wo enu ani se aha side no hwe kwa kwan no ni nyina ni enso omu schedule e wo ka kwan no vote nti ipenifu no mu so be yie wo enye fine uba no ba kan ko kan so a e ba ka so be ba later ho mba na ne etia nti wo hwa e bi so omu ni table e wo dwom ho na wo ni table wo dwom ka kwan si na tom ade oni omo abo Dabi nti wo se mpenifu na ye provision mo se bia mo ko inside aba efu baba ama ba gina omo so 1 na pa na mo san gina jabi enye fine oh nti mo na ma unya ba bi mfa ka fa se bia ni papa se bia ka so fa sana ye na enye fine ti we dey sere eno achi ye ka so se oni ma de kro so se se bia mo bid for project na fe nkrofo miensa na ni papa ko na ye dey adene ma no eno so enye yo eno so enye kura Ghana ha die eno kura die o kan na edi enso o kan kura na o ho ato enye so se de enye me da se papa wa che da dwere papa oni matwa mary go ransa me gina ha ma ba beduru ha ma me ye fra say Offer me mansa agbagulo. Ma me o ton de we. Mi to de wa egom ha. Yo. Yenzi nkoma fa egwei ho. Awu to na ze ogomi. Hyen na egom ha. Aba ho na ho. Abadi na ho an. Ho ben na wo edwam. Ye ntade. On tade maye. Ye nye sika pondi. Mi abrewe se mi kitade a. Mintumi nto. Mi nye sika ndi. Hawa na wa dwamni on tade. Na what say auditor general report bi aba nkrofo sika o mudie what minti ma me wonti radio say me TV kra me hwa enti je say wonim de ekọ omuka me ban muka miti o so say o se me ban muka say o mu ye promotion bi nti obaba ne ye ni nya ye hu atoy me da say ma me a kire na adwene sempio ye nyina so ye to aba o na ye rare ye hu na ni so nti ekoto aba na ye de hwan na ye de ekoto aba na ye gina de so e de ato aba ma me na sen ba cho ye o yo ya adwene Ghana ho ashama ne aba be butu na ha nipa gu ha o nya asem keto amwa ampa ni but I say looking like ha so order bi ani ha mwa ampa o mboa na market ha de adwuma pi wo ho ye hu chire dodo ya nya kwan adeton no kura ABC basa ukoka o nya yi ye betumi agi unyama kura e besizi o sika kura o hu so ade a wakofa so a utom kura o hu ano o hu sika ama o be hu ade nti aha de ye brepa nso to nso a bota no ni bola ni nyama ye nya kwan kura na ye basa poto and then na ekoso o mai mu apesa o ka ho asem ekoso no omumwa na ye bredo wonte de ekoso o mai abayi ba ye de no oye ono so oye ni de oye ye hu ni oye pa me da say asema me kai o Ghana sa na yetimu o we ni baba ho no ye nyira so ye campaign tira mo ni akoto aba enso ni ba ekoso o mai mu sagalam say free SHS ya yes September wo ja want tipo ma me ye France awo me kwesi de na pesa oka se de ayifo no mabayefo ne ha ye wa ha ana se bebi agina nye am ha ye omo ma ye kwan na me se bebi agina ye nye ha ye kwan yo ye de nam se de edwa ne nkoso na de aduane de esi edi go fruit kwan bi aso ye bedidi ye ton so nkoso kura se ka bia na me de kofie sa enti esi ka sam nya ho se esi ka sam nkoso sa enti anya ndai sa ne ye hwe de be hwe afie ya hwe yo what's this guy? Some work I said, I know you're quite Pentamaco to the fruit. My brother said, I shall my drum away. 2C TV, a Daroma, and a V mixture, and a face Springboard College, and a Winnie by education. And you have a go see the elho. Your friend say, Pacha me desta. I didn't echo so my more with him. Ewa shama Ghana. Won't say the Abba. O man pedi lo Ghana friends. President Nana de Danko Akufo-Addo. Yo, dia no so galamsey sem what kakra. Pacha. Kabie. O si enjoy galamsey no mo say yen sase ni yen suo no.
mesumini ni ya adwen pa enye sa embedru emre bi enya nsuo kra no ana asase a ye de beye afu kra ye nya asase yo eno achi uba eya ashaman ha oha uba na wa ha eya nipa dos wo kwan no ho dodo wonya baabi mfa wanwenye careful kra ka betumi abo because nipa no dos kwan no ho ka so enya kwan mfa nipa na asi kwan no nti nka be ya nipa no ko inside o ma mutunton ade wo kwan no ho mo ko inside na kwan no nda ho na ka no nya kwan mfa na nye sa accident betumi aha me da so papa wa kire na dwe mame wo pese o ka bi ye frost meditawia yo kire wa dwe me pa so asama ye hawa wa ha pa ne se nsuo ye se to a gote yiri fa ha nyina wonya baabi mpo no wagina ye nyina bola ne de wo kase ehwe bola hu obi na ote ohwe bola hu we kwa ye yi bola hu baabi ete ye timi tua bola sika be 200,000 ye tua nti ya haw pa kase ense gota ne de ha yen omo ye no first ne ye simu kura timi dwonso se omo ma obi be ye nipa ko na obe ye no ena wa yi nua na mfirim nti ama gota ne mu asi nti nsuo to a na entime nko na yira fa dwam ha nyina nso ne time yiri fa ha nyina na kata shepro kankan dwumia anu de mame enya asam keto ama sese anu kura ka ho bi na ba na oba ne ho kire no sika no modi ni nyina nti ebi ni kro kakra obenya so de tua ka na ho na ansa anti en se onu so aba ne ebe bia na oba ya ma ayeye wa kire wa dwene wa kana dwene wie se no so de me kura de me support papa me kuro ma nyinam o ma se nso obra mu nso kura enya bi nom ti galanse de me sra ban so onyere no onye ne yie na mfiri yaso ne yanso ya ho ntoye me da say ya frost ya medin de okode medin de okode me okode tu wo ya say me de ya sa okode ye me pa cho de betumi aka madwa fam say ye don mampeni na na do danko akufu ado ye de na se papa say galamse no wotu ase na mmom nhyɛ ase kutupan ye na ontu ni nyina ase na omu say nso de di ho bio no say be pancho enisifo no de sika bebre ti be bie sika no wo bia yesre no say onyi sika no mai na dwuma bebre woni nim a wo say wo ye no de bo oman evidence way evidence in the bebre ebi dey say ebi ti say cars no won agege ni ade wa we aka no ode wo what e from say e from kwabra je nimbo ati yo kwabra ene Ghana ye say so sourcing so onima de kro minima de kro just unim so sourcing just o kire me yo say bi abaye adwuma ho no obetimi afra bede na bia contractors nipa be 5 obi ade ne de ba ekwan we meme ya mede 2 cedi ekwan we mede 1 cedi ekwan we na afa ya hwehwem ne yimu baako no wakwa koye adwuma da bi ye se ne ya ne de amakwabla ne se de koye adwo asafo say aban dada no na doso ye no na ma omutumi didi bie ene ade ade a wadwen kire de say se sa na ba de a amfane kwan o say ye ma contractor say de wuri kankan ye biem na nkrofo di o mo adwene eba na ne o se fata no ye di dwumadi ne ye den emma no se twamu mre bi akwa ye saban foforo se ma onye sa yo eno achi de bi o na ekoso o mai ma opese o kire wadwen ho ne ekoso o mai mu ade be chon beti ye se aban dada no nkrofo bi adi diska na ya atako mu normal aban fo adwuma otua woka ba ma ataku sempo se fa koye adwuma bi na ukogbo sirem ko disika no a me kwabra je nimbo atia me gina he me support o me ni ho adaje kra ye eje mbetua ne etoso biom finance minister honorable Ken Oforiata ni sika no bond no ho sensem no ese mate ese adru US okuje to de koye ese adru US ese no so mo se danfo no de koma no woni na ye adwuma pen okuje to no danfo no de koma finance minister enti ni nyina ka ho mo e ka ho bia o se mpanifo na nado de o se wudi sika wona ban mu a ne yere kwa tunufo a ontie nti nkrofo abanda den mo mudi sika ye twe o maso no sa bond no ho sensem no onhwehwem na bibi wom medase papa bra you tie news de edika yam na kasa ontu de ekoso o mai mu woni ma de kro ma me na say pachen yo ensem o kana utie bi nti wadwen kire wo ho ne say madwen kire ne sika sam ne de in fact me gina he me tie Captain Smart ana pasa na me su Thursday ye twa me na me te radio no tie ne me su mani ni so na so bi ehun sika ne de ba bi ekoduru no e wo so mo gie sika maye me en for mo nko prison gi sika ne ye gie ene de ade ehia pa bi se me ba wie school why ne service wie 2 years ni owo fie onye adwuma obaako so be wie September we ono so minim so ono so oba betere fie minim eti yesre yesesika ni oman ni mu a ye de betu akwala school fees eso ni baba akofo ne sika na kodi ni kotokuom
I bet me nya e de tua nkwala school fees enti sika ne de ye gie sika pa ye gie sika enya afa ne ye be dan say de kokot na ya na ye twa asem we de ye gie sika enti aban gie yan ka say ye ba aba beji enti ye support pa o ntumi ntunu botom nye sa ti se post ni ana ba beji na da me anim ne kura ni auditor general say was set committee ya ye de kwa kwaji sika nti ya hwe so obetimi aye ho adwuma mo nye kulukulu bia omutumi ye sa ne na ye nti wo hwe ye kan ye nti hwe enti ya na ha ye ti se me so nyama me kwa ti o kaka ne ye tete na me so menya mfaso so no me to aba wo man nim na me nya mfaso bia wo so amfa ha adwen enti ye sere won omfa ye sika man ye obi a wadi sika bia ye ngi ye sika man ye me da so ye no eto ntai ashama how be the one ashama de ya hawa e wan say baby ye tena ye ton ade e wo kwan wo say na ya na ha ye sometimes wo twam say aka pa obi wa ne nyoma kwa na wo kwa kodwomo enti ye stress ko mo beboa ema no me ton ade me di kwa chi ne ye be stress ye beboa ma ne ya pe baby ama omo se ne be ya kwan no mu beda o e se wan hwe ne na ka abo ukoti obi nyoma so a na no so wetia me nyoma so eno so ya de ha adwen bebre enti me da se ma me a kire na dwene ale wo ye DJ Mimi kura microphone osu kura be wo de dey. Me dem dey preach. Asa so for let say. Na me adom. Na mo di collection too much you. Oh, collection. Na say preaching kwa ho yes mutumi ya na mo sese 5 cedi de mesen 2 mesen any ade a. Na say ba na kan say do ye nyame adwuma no. Nyame adwuma no dey. Odi sempa ho mo. So for no ano no. E say na ya wo to here. David why am dey enye. Say so for beton here. Any Bible say e ton here. Ya see ebinum so kwaji nduro. Ono nyina so enye papa se nyame frɛ wa ne kwasa gwaji aduru to obu wase adom na be nyina frɛ adom akwa adom no na de nyame pɛ no ɔde wayɛ ya dwene Ghana ho wayɛ sɔfo yi ya pɛse ye hunu sɛ na de Ghana ekwa yi wo so ade nkyerɛ ne sɛn ɛwɔ nneɛma hodo a ɛyɛ de egu akwan mu a wɔ moyo me so kakra me wɔ kyerɛ sɛ ɔman de mo ayɛ den anyama bebre mo ayɛ den but inyan sɛ yɛde akwa nyina bɛhyɛ ruade nsa sɛ bibia mo ayɛ den no into spiritual no bebre na ekoso obefo wadwen say bia ani suo no say na ekobat obi nim de ekoso honhum nso enti o man ye nya mpaebo Ghana ye mpanya mesom ye di akoma ne ka say ye so nya mbat ye mu no mu ntem nyame obu a wo ye so ma ne bro so ye so bro ni o so ne nyame ye de na ya msa ye overtaking on say nyame ne ye say Ghana ye konkro man ye so nyame but ye nante ye de say ye so nyame but ye mu no ye nsum nyame so ye ndi ne krema nyame ezra mo bre no ha bebere aba no enka obi a obu a ye panyini minister bu a o ye panyini obekọ asori dem kura o ye elder ana o ye asori panyini enso yasan se nyame sum eni ne mu no nyame sum ne mu no obekoti ye de aye de yense fata wo man ni mu se obi a wosum nyame ne nyame sum wo mu no utimi di sa agbone no ko tonto no Bible mi se wiade ana for man no bibisie so ni nyina ka wo sampa ye sum nyame bat ye ngi nyame ndi ye nsuo nyame no so uso nyame ntumi ye bone ko men ka se obi ehun nti nyame di wo hu cause so for ye nye preaching wa di abafa wo be ye preaching wa he ye da se why my na wo de fani nyina se so na nsuo ne hwe me da se me no ka se nsuo frase eto nyame wa adwuma ni bi ni o awia na da so nsuo to ye ebro me ya me gira nsuo mu na obi abra ya umbrella wo no na gira me nchemu ye na se we kura ya umbrella ni yo mba cho from me kwabradu ifi achima bomusu na me se ma meka nyina ne se na na ba sabi ye nso ya nko school na egu kwa ho etonton ade ya won twene ni hwe because ya setan ne mo de ne ana ye kura juturu nsi ne abato ba ye yire ye ho to aba no because obi ote office ya wako school no sa aban na ba na se genzi na ya do be so be politics tino ye na ne to aba ye kuye ho ne ade nyina nso ya na ase ye no ya nko school tino ontwene ni hwe ye papa ye nya boafo bia te yesere no ye ya nko school no aban no oba aya o yenso ohwe ye ne yenso ye boa no e won bibia mu ye na ase na ye fa ka wadwendwumedie no fancy nei ye hwe kwa se ye ne mpesua so bebrɛwo e de free ashama nti ye nie ye free ashama ha de ekwaso wa ashama bia no ye betwa e ma amanfo ahu ma mpanyinfo de o ha as member of parliament o ma mpanyini ne ntutu ye bia no na ntutu ye bi na eso ye no oboa ma ashama kwale ne mu a ye be kyerɛkyerɛ ne mmea ahodo a ɔhawo
sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɔlante ntotoeɛ na watumi atoto no yie titiri no yɛ mmaa yɛ gu kwan ho yi wɔbɛpɛ baabi di a wɔn akɔ akɔtena na apɛ dwatire bi di abrɛ wɔn na atena adwuma no mu na wɔn ho ɛtɔ wɔn ho na nsuo tɔ yi wɔn gyina mu ɛnso wɔn nyinaa wɔ mma ɛna mo a mo te offices mo maame bu nenam kwan ho a mo tɔ wadeɛ yɛnhwɛ ɔmo asetena mu yɛ na ntumi mmoa ma Ghana ntumi nkɔ n'anim kae sɛ yɛ 2CTV adaroma na yɛ V mixture ya obeto ayi usisi mu ha o na afei wakɔ school wɔ ɛyɛ Springboard College na afei yakɔ ɛyɛ Winneba University of Education ni akɔsua deɛ ɛma yɛsua na office ni bi atumi atena na office me yɛ akora deɛ me deɛ me yɛ mepɛ na mmom abɔden krata ne sɛ bɔ me bu ani na me so me de ba na obi ahu sɛ me so me yɛ professor na me kɔ manim ti ayɛ nkɔ ne yɛnkɔ bɔ ha ɛne yɛde ka wadwedwumadie no nyinaa ɛde sie na na yɛ abrɛfo Aisha ma wo si adole adiza nyameka no tewa yɛ tiri mu da ya makramo